Sɛ obi awu a, na yɛgyae n'ayie a, wɔde da no ahomakye ara kɔpem anɔpa bɛyɛ 9 kɔ 10 ma adɔfoɔ ba bɛhwɛ n'ani akyi twa toɔ, kyerɛ bu a wɔwɔ ma no, twa adwadwoɔ. Ɛno no na ahennie deɛ mu no, yɛka no dɔteyie. Enti amammerɛ kwan so no, ɔhene anaa ɔhemaa wu a, yɛdi kan yɛ dɔteyie no de gya amu no kwan. Yɛwie a, na yɛapɛ ne nsi ananmu, ɔhene foforɔ anaa ɔhemaa foforɔ aba no abɛdi adeɛ. Na nipa korɔ no bɛwie a, ansa na abusua ne ɔman no atena ase adwene ho kwan pa so ayɛ yie paa de agya ne kwan. Te sɛ nka yɛn mu biara na nka yɛkɔ sie funu no na ɛwe yɛbɛtena ase a, ɛno ne ayie no ankasa no. Nti saa ayie no ankasa no na yɛfrɛ no ayi pa no. Ɛno no ɛnya nnuru so. Nti naano deɛ ɛyɛ a na ayɛ kutuu, ayɛ bama na amanfoɔ ka ho asɛm no, ɛno no nyɛ ayie no. Ayi kɛseɛ no ankasa no ɛbɛba so ɛberɛ a yɛnya Nana Ahemaa ananmusini na afei yɛahyɛ da ahyehyɛ da koro a yɛbɛyɛ ayie no ankasa. Nti montwɛn na Asante amammerɛ no deɛ ɛreba paa.